for your mamunyam akwababa the kingdom of Asante. Ha said the munim dada no eba no amamre abakwasem ene niam esisi wotete ho ne titiriw ene Asante amamre a unya no baby a just the kingdom of Asante na ene yaba abepiem ewo eye Asante mamu kumase Osei krom manhia ahemfie ewura Otumfuo Osei Tutu abebi a otoso mienu kai na hye ne so ene eye adai a edikai kra ewo afi impimienu ne aduonu enan yemu na we ne adai a edikai kra afi ye de ahyase sene ya munim dada no sa oba no akamfo ena buonu mu a ye wo abosome baako enkron na sa abosome enkron wo kan adaduanan bia na enum adaduanan no ni kwada a etwato ene ne kwase da etwato wo saa adaduanan no mu no enum ena yedi adai no na adai no ye wonu mu mienu ye wo Akwasidae ena ye wo awukudae edi free se ade beche eye ukuada ne benada no ye frɛ no ebenada dapa saa ebenada dapa yi ye eda ye nyina ye de boaboa ye ho esiesie ye ho etwɛn awukudae no saa so na ade beche kosida ne memene da na de kye kosiada no ɛno so eye ahosiesie da a ɛno so ye nyina ye boaboa ye ho na edi siesie ye ho etwɛn Akwasidae no ɛno enso eye memene da dapa kai na hye ne so se ebeka dadu ama ye di eye Akwasidae na ne fiada no eye fofie kai na hye no so saa efama yen na ene yaba bepiem ewo eye kumase se ne amunim dada no we ne eye adai a edikai kra ewo afi we mu mekai wo se aha eye the kingdom of Asante amamre efe Asante amamre akono na nika na editie na edika saa adai yedi adai ede kai nananom wona ochekere eye Asante man ene wona ode wonim de onyansa wona komapa ene won ahofama ekekere Asante man ede esi ho a ene meni wo mienu yenyina yetim a yajojo ye ho wonom ena yedi saa adai ede kai wonom enti adai eye Asante man nyina afahye kese a yemfa ni agrokra eduru sese amrese ya enipa efri eye aman hodo so ekirikire ene bencheye eba ubehu enipa etitiriw adwadifo etitiriw enkwada ene empanifo abanmu akrachefo ene abanmu mpanifo nyina eba dwumadie ase ona watutu kwan wa akwantuom nyina eba eye afahye ase enkrofo efri aman hodo so ene enkro ahodo so enipa pi ebodompem eba Asante man mu eba bedi eye adai afahye etu eduru sese amrese ya Asante man mu enye asem keto akra ye ka wona wahye no se ubenya ye ewo Facebook ene YouTube eho eye the kingdom of Asante sanso na uko YouTuber eye the kingdom of Asante official TV na o subscribe na wo share ede amaye Facebook no so eye the kingdom of Asante na Twitter aye fe no X eno so eye the kingdom of Asante nembom ni titru pa no eye the kingdom of Asante official TV ewo YouTube okwa na o subscribe na wo share ede amaye afei na ye hye dwumadi na se ye kan mo ahye mo bo se de ebekoso wo eye dwumadi ase bia no na hyase ede kopem na wieye se de dwumadi ne mpompon so besi akono ye de ni nyina ebebrem ewo eye dwumadi yi so enti kai na hye ne so medin ede nana danso ye twa ye hu tiawa aba ye ba de aka bia no ye de nyina beto amoso meda wase mede nana adoma konsa amafo Asantehene na amafo Asantehene na me anso ne amafo mai kunti hene nana ene adei di enti nana yedi adei oh se onu ye sabe Asantefo de na sa kanfo de na nsen na burunya ne abrofo ne mebe be frefremo ne mo ye de nanka ye ne ma yedi ene sa ne ma ade awukude ene de keka ho bebre edoso mentumi nka ne nyina sisi ne mu ba akona yedi ne ne na wadaruma ene adei sen na wosi hu ene de yi o se dem se yewura na se nyina ya medie kato me bia na obi adi ne mpasua so ba em se we ni de di kan wa finti no yewura se nyina ya mra ntide se ya ba ye bebo na de adi no ha na we de wadaruma ye da se eja wo ne akasa ebe sanso ba onchen biem aye frame na na do aje bo nsafo odi kai me pa so hini no hifa na udi no wadaruma se kire kwa man na wadaruma ene ade a edi kan sen na wosi hu no we sa de ya yedi na ensenke edi no bosome du mienu no mu nenso ohihye no abewura afi 2024 yimu so enti ama ensesae kakra abam so aha won yenim de enim kura se ene ye Akwasidae titru amanfo no kakra
aha na wadaroma ade no di ntina ye di ade yi oh ayemra Asantehene mu no nananom etena se gie ahome bunkunta so ho nanam panimfo no hu se ekoyie ankoyie afi na ye ana afi enye osumi ayesimu ayedi ade yi ene be bia ekwochi tia ye omientena se ni emfa dwen ni ehunu kwa ye faso sa woyene no ana wo haw no ebi nsibio nti ade dira ye de bobo ye ho de ko ede adwene ko ye anim wo mpuntuo mu na wadaroma das efuto be na be ma mrante ne mabawa ya bai a yennim ade no titru enengumasua no ese mrante ne mabawa no geto ye ho so no musua so ukromu amane ne amamre eno na beboa ese se to se kodi ade ewo ukromu a ebia wo ye de hye so abusua yi o maame Asantehene mu de ubusa maame ewo adidie mu na maame gitum se wo ye de hye na wodi akonwa no ebe yi de a ene na wo kosku a na ese wo yere wo husua amane ne amamre na emre ne so na obedi akonwa anko haw enti hia se mrante ne maba wa de musua amamre ne amane ye pa na wadaroma ye dase na se kwaku ampem pasho wahinde no ewo hen me wa go traditional area me ne ma re hen wa go traditional area na wadaroma ene ne ade ya edikan se na wosi hu no oh ene ni ade edikan se de wo ka no won se ade no edu si abobe edumienu donko no enkrofo bebre be kokwa sori ene ade ena ombeba nti be kakra no enipa no beba bebre if se ene ade edikan to bia pese obeba na obehu eniema ekoso Asantehene mu a na wadaroma ade yi emrante ne mabawa ba ne se da ennim no papa ayeka ade na de ba ade ade ene se akanma mu ano ena adadua na bia no ewo se empanyimfo hia na omudwendwen oman ne ho de ekọ papa de ekọ bone na nyina yehu na etimi chichiro oman ne yere ko yanudi ade de adadua na bia no asade se akanma mu no ye hia na yedwendwen oman ne ho na wadaroma ye dase ene atu mabru ne mabawa yennim ade no efo kakra mayen yo kakra mbeka kire mabu ne mabawa no aba ne se tambia omume empanyimfo na de ekọ so bia no mu nsua efise ne kra wo hwe social media ne nema ensem bia nkwada bi kakra achete wo se obi kasam kra hu se de onya anasem kra free a ode kasa entimu be mpanyimfo a no ma hu de ekoso na po kire bi ugina ba bi na wo kasa na obi hu se se akwada na onim de entimu mu mpanyimfo no mu nsua no mu ntimi enyina enkasa o kire bi se mpanyimfo kwa a wo mo so ato aso na wadaroma ye dawase yo so me damase
medidi na na editwa aboni otosom yensa denya asema hema na wadaroma ene ne adai a edikan sen na osihu adai yom adai edikan de me honi se ye aseda na ye de be manyankopon skadwa ne nananom a ekonkodene ama edru yesu yi me honi se aye mede ne nhira bebre na asante yenya enye nipa nyina na enya ne se afina toa akọ abetu yembi mu a eya aseda kese na yebeda nananom so makrokra yen okra na Asantehene na Asantehema nananom nyina na Ghana man da so tiase nana wadaroma medase nana mame mbese biem adeyi die ntina yedi adeyi ade de ye de kai nananom ye kan Akwasidae ye ka ukuda ye da ponda kese pa ma nananom a ye de kai ye nananom a ko mu ekra ene ya befa wo mutuo abefa wo aso se ka se ya befa wo mutuo ne wo aso a nananom hemfo afa etuo ena nananom ahemafo enso afa aso ena ye de agina nananom anemu a ye de to akon ne so na wadaroma wo ka se na mafa etuo ene aso na eho no kiribu kakra se de be ya mabure ne maba no beti ase yi yo se me ka se nananom afa etuo ne ye de kwa akon nananom hemfo nananom a edi nkan edi tuo ne konje asantemasi ho amene yensu ya to asompa ne so a yete ase ena nananom ma mpanyin ana emrewa ana se nananom ahemafo ama ahemafo nso yensu ya fa so eno ene ye de ko afum edi siesiefie ye de ekodwi efuo ema yeduadua enobaye sa na medie menimdie no mu no ene nananom nimdie meka chese nananom ahemafo ye nananom ahemfo aboafo ye ya besriwa isriban nti nana yedase wadaroma emaba wane mranti aba no omo nse dan nim adai no mu yie papa enti tu omofo kakra na omo so enhu sene adai no esomfa so ene sene etie because ebi mu chese ayese bia abosomsom enema bi efra enti tu emabro no fo emayen adai nya abosomsom adai yesom adai ye enkaidum manananom a edi nkan sede ye mekan ye no sanse yesum sikadwa yesum konwa tuntum se ka se adai a anopapa humache no nine no num ekonyina na ye de kai nananom ko nananom konwa fie so enti mesre emrante ne mabawa se omunti adai ene asante adai ase se adai ye de ko kai nananom ewon konwa fie so afensu ye betena se edidi yetimi to aduane ema nananom didi ma yensu yenum bi ye didi ni anom enti mesre mrante ne mabawa se omomra mpanyimfie omomra hemfie mesu amane ne amamre esensa adihye bebre omudi ade mpo a omungu nsafri se omunim ade no asechre na ade ne na fare by pa ne se ye konkonya fie so ekodidi ma nananom dibi ekonom ma nananom dibi se nananom no mo enidi ya sabe ye nidi enti ye nidi kura kopin se ye besom nananom awie ansa ye betena se ene ye mpanyimfo atwa ye ho ahia na afi ya to aduane na ya tunsa na obia didi no wanom enti mesre emabawa ne mabawa emrantie momma maninku monsantesem ho momma maninku asantesem ho sanse se wonti wasantesem ase a obesua de akoba bia woduru asanteman mu asebe no wakachi obetosini enti de meka no nana wadaroma yeda wase yango abusuafo nana bafo amankwa tia Bantamahene ena ochiachia ebeyi nana ena otutu tatai eba no bafo amankwa tia Bantamahene oye Bantamahene esansu ye Kumasi Kontehene nana bafo amankwa tia Bantamahene osansu ye Kumasi Kontehene ono ena muhunu se ochiachia no nana fra tuntum kama na etuo ebi ehim a enya asamkoso akra nana ena echiachia no bafo amankwa tia Bantamahene ono so ena osansu eye Kumasi Kontehene nana ena echiachia no ofra tuntum kama a etuo edi na chia enye asamkoso akra nana ena onanta ochiachia ba no nana echiachia ba kama
nana ɛna ɔkyeakyea ɛba no wafo amankwatia Bantemahene wohwɛ sɛ deɛ abrafo no kurakura etuo na ɛnyɛ asɛm nketewa hwɛ etuo a ekura wɔnom na ɔmo atoto etuo na dubre ekurakura mo na ɛnyɛ asɛm nketewa koraa ampa asanteman ɛwɔ ade asanteman amammerɛ ɛfɛ asanteman ɛwɔ ade moma yɛnsom yie wohwɛ etuo a ekura mo a ɛno edi adanseɛ sɛ tete no ɔmo kɔ ako ampa asanteman kɔ ako na ɔmo kɔ ɛyɛ ɛnkɔde agye ɔman no ɛde esi hɔnom a ɛnyɛ asɛm nketewa nyinaa mu kusu a mo ahwɛ a ɛnya asɛm ketewa koraa nana baafo amankwatia ne nkurɔfoɔ ne ne dɔm ɛna owu ɔmo no ɔmo ɛtoto atuo a ɛnya asɛm ketewa ɔhwɛ sɛdeɛ ɔmo ahyɛ aboa ɔmo na ɛkyerɛ sɛ ampa ɔmo yɛ akofoɔ a ampa na ɔtwe mmiɛnsa bi na kyerɛ sɛ akɔ awieɛ wieɛ a ɛwura mmiɛnsa no mu a now to the animal, like I said, first, so for Bishop Mapeniana, or also our Hano Bambo so for or also.
ewura ɛkyɛwdie afi ɛgye yɛ ɔde ɛhyɛ mu kenan ɛyɛ kɔnkɔnɔkye ayasabea asisi a ɛdan no ɛgyina so no ɛnyɛ papa na ho keka no